Yɛasan hɛn ekyir yɛaba aba abɛka nsɛm na anɔpa yi yɛkɛe kyerɛ Nadzemba a ɔfi ber to ber no wohwɛ ɔyɛ Costa TV na Nyame n'adom yɛbɔ mbɔdzen na efir etum na yɛabɔ nkɔmbɔ na etum na akɔ yɛ osiandɛ yɛkɔ hɛn enyim dze ana ne dza ɔtum ɔrokɔ do ma ɔdze haw pii nyinaa tum ɔdze ba a nna ɔwɔ dɛ yɛbɔ mbɔdzen na efir etum etu no ho anamɔn. Ntsi ndɛ yɛaba abɛtsena ase yi dɛ ma yedzi nkan bɔ ne tsir aso koraa yɛbɔbɔ mbɔdzen na efir etum edzi no ho nkɔmbɔ na aboa ma wo so dza etum akyerɛ w'adwen no abɔ mbɔdzen efi etum na ebisa. Ndato soronko bɔkɔ ama ɔyɛ hɛn Regional Director. Da biara mekã kyerɛ wo dɛ, yɛkã Mfantse bi na eyɛ a ɔyɛ mfom dɛ a yɛnntaa yɛ hu. Eh, Director na ɔrokɔ yi. Eh, Regional Director na ɔrokɔ. That shows that you are not part of the region. So far as you are part of the region, ɔwɔ dɛ kɛkɛ hɛn Regional Director. And anapa yi ɔyɛ hɛn ahoɔhɔ papaapa dɛ Coastal TV eh, yeto nsa frɛ no ɔaba abɛka nsɛm. He's always busy. Eh, naaso dza ɔyɛ me enyigye paa dɛ da biara yɛtum kã nye PF dzi nkɔmbɔ nye dɛ, eh, akɔ ne nkyɛn a, whether big or small, eh, he will have attention for you. Onya mber a ɔnye wo twetwe nkɔmbɔ. Eh, he also add up wɔ ɔyɛ EPA dadaw no ara ma ebewu da a. Iyi kyerɛ term biara, biribi biara na no nkɔmbɔdzi no si ɔtoma ɔtse. Ntsi edze ndaase soronko yetum dze ma na yɛbɔ n'aba do so papaapa dɛ ɔfi ber to ber no ɔbɔ mbɔdzen na efi ɔtom na ɔma nda. Ama radio no so igyaa do, nnyɛ gya a wokua na mbom enyigye na wotum aba in terms of working. Ntsi ewɔ ɔyɛ the regional director ɔyɛ Daniel Note ɛhɛn. Nate. Nate sorry Nate sorry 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 Nate ɛhɛn ɔne our regional director of Central Region EPA ɔyɛ Environmental Protection Authority ɛhɛn ɛɛ dɛm na asɛm no tse. Dɛm ara so na yɛwɔ Hanif Abeeku Forson no so ɔyɛ kasamafo n'edzi ekyir no so wɔ region no so aba abɛka nsa. Mpanyimfo ma mo akɔ abɔdwema ahenewa. Yo, ahenewa. Director na wogye wo ne anaa wogye wo mɔne. Sɛ maka kyerɛ sɛ maka ne yɛ nti ɛyɛ ana meha me ho with those things. Yeah, ɔbɛyɛ aba ha nkotsee bi na ɛtaa so etum na ɛhwɛ ne nkotsee bi nneɛma bi abɛdum abɛsesa nti mɛmpa aba. Ɛnna yɛnhwɛ ɔyɛ human encroachment and wetland. Director, ansa na yɛbɛkɔ mmaabea mu no, yɛnhwɛ sɛ yɛka encroachment a, in one understanding no, dɛn na ɛtumi te ase? Yo, mɛda wase na mafa saa akwanya yi so na makyia Ghanafoɔ nyinaa wɔn tie Coastal TV saa bere. Ɛna afei soso no obiara a ɔhwɛ yɛn saa bere no, yɛde mɛkyia no sɛ wɔn anya yɛn ho bere sɛ wɔn bɛtie yɛn submission saa bere. Sɛ woka human encroachment, in fact, ɛborɔfo ɛna waka, but in my understanding, woka sɛ human encroachment a, sɛ na mete aseɛ fa Nyankopɔn bɔɔ adeɛ, yɛde nipa, Nyame de nipa bɛto asase yi so na right from sɛ me draw strength from Genesis a, Nyame bɔɔ ade na asase no nyinaa ɛda hɔ de gyaa nsuo afa no nyinaa. Ɛna Nyame hyɛeɛ ansa na ɔma nsuo ɛkɔ baabi a ɛkɔ na asase epieeɛ ɛma yɛnya asase kɛsɛɛ. Nso ɔmo a ɔmo agye Bible di deɛ, ɔmo nim nea meeka. Now, according to science no, over 70% of the earth no ɛyɛ nsuo. Nti yɛmfa ne sɛ 70 30% ɛyɛ other living things, including human beings. Na yɛwɔ baabi a nsuo ɛda anaa baabi a nsuo ɛte ɛhɔ na ahɔ ara na ɔno deɛ ɔno nso so ɛhɔ na ɔda, sɛ po, sɛ fresh water, ebi nso yɛ underground a wɔn nenam. Nipa deɛ, yɛyɛ bɛyɛ just yɛ cover bɛyɛ 1% of the earth. Nti sɛ yɛka sɛ nipa a encroach, sɛ na wayɛ no human encroachment ne deɛ a, in my view no, na kyerɛ sɛ nipa akɔtena baabi a ɛnsɛ sɛ ɔtena anaasɛ wakɔyɛ nea. ɛnsɛ sɛ ɔyɛ wɔ asase yi so, na kyerɛ sɛ wɔaɛnkrokyi. Ɛpo yi a ɛwɔ hɔ yi, yɛnim baabi a ɛda. Ɛnti sɛ nnipa wosɔre na wo so wobɛkɔ akɔtena ɛpo so a, na ɛyɛ ayɛ encroachment no bi because ɛhɔ nyɛ wo tenabea. Afei nso so fresh water, nsuo tɔ biara a yɛtumi hu sɛ nsuo wei deɛ ɛha na ɛnam. Na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ water way, nsuo ne kwan. Again, sɛ nipa sɔre na nipa kɔsi dan wɔ nsuo kwan so a, yɛbɛka sɛ nipa a encroachi. Afei nso so, baabi wɔ hɔ a ɛnyɛ nsuo no na kwan, na mmom ɛyɛ baabi a nsuo no ɔte sɛ na madi kan aka no, wetlands. Nti nsuo to ara a wobɛhu sɛ nsuo no akɔgyina hɔ. Sɛ nipa wosɔre na ɛhɔ nso sɛ wokɔbɔ wo ho adwaa wɔ hɔ ne wo dan a, na kyerɛ sɛ onipa, baabi a worekɔ no, woahenkorote ankasa. Sɛ wosɔre kɔyɛ w'afuo wɔ baabi a ɛnsɛ sɛ woyɛ w'afuo, sɛ wosɔre kɔtwa dua wɔ ɛberɛ a ɛnsɛ sɛ wotwa saa dua no, sɛ wosɔre kɔsɛe mframa, mframa no a ɛbɔ no, yɛwɔ mframa korɔgyee a ɛwɔ sɛ nnipa home, ɛwɔ sɛ dua home. Sɛ nnipa pollute mframa a ɛrebɔ a, ɛkyerɛ sɛ nnipa wɔ encroach. Na all these encroachments no, ɛwɔ ne consequences ɛwɔ nnipa so, ɛwɔ mmoa so, ɛne other living things a wɔwɔ environment no. Nti sɛ wabisa me sɛ ɛɛ wɔ me view encroachment aseɛ ne sɛn a, human encroachment na saa na ɛkyerɛ. Right, dɛm na director otumi ɔreka kyerɛ hɛn na afei yɛtumi na yɛakɔ. Yɛkɔ Anif hɔ na Anif so akasa kakra na afei yɛtumi yɛabeba abɛ. Anif, eh, director a ɔrekasa no ɔka bi. Wetland. Ebi ma yi ma wɔyɛ baabi a nsu tɛɛ biara yɛ wetland. Can we accept that? Yɛbɛtumi yɛagyan no ato baabi a nsu tɛɛ biara no na ɔyɛ wetland. Na hwɛ na ebi nso bɛka kyerɛ gutter no mu nsu so yɛ wetland a. Ebi sɛ na yɛtumi ehu dɛ ɛyɛ wetland a na afei yɛtumi na aboa. Mede nkyia pii bɛma atiefo a wɔama yɛn akwanya yi a yɛde abɛtsena kakra na so yebedzi hɛn ho nkɔmbɔ. Sɛ yɛka dɛ wetland a, nnyɛ beebi a nsu tae biara na ɔyɛ wetland. Wetland no yɛwɔ nsonsonee a wɔdze hwɛ na wɔdze kyerɛ dɛ dɛm adze yi yɛ wetland. Dɛmara so na sɛ ekɔ beebi a Ihu dɛ nsu ataataa beebi a yɛwɔ approved places a yɛfrɛ hɔ wetlands. Ntsi ehwɛ beebi a wɔwɔ ndubaa bi a ɛtaa efufu wɔ beebi a kyerɛ dɛ hɔ no yɛ wetland. Ntsi dɛm mbowa bi so wɔ hɔ a wɔsoa so kɔ dɛm places no a wɔfrɛ no wetland no. Ntsi dɛm nsonsoɛ no ihu wɔ dɛm places no a na ɛyɛ dɛ yɛfrɛ dɛm places no wetland. Ntsi ehwɛ a Cape ha de a yɛwɔ mbeambea kakra a wotumi tu hɔn wetlands no. Ntsi nnyɛ beebiara na yɛfrɛ hɔ wetland. Edwuma soronko a wɔyɛ nye dɛ ekɔ a na akɔtaa hɔ. Na adze a ɔyɛ nye dɛ Ɛtaa hɔ na ɛtwe dɛm nsu no na ɛbɔ mpɔtam hɔ ban dɛ ɛnntsen nnkɔ mpɔtam a ɛbakɔ flood areas no. Ntsi sɛ dɛm places yi a Nyankopɔn ahyɛ da ayɛ dɛ nsu ntaa hɔ na ɛmbɔ hɛnho ban no, sɛ yɛ yɛkɔ na yekosisi dan si do a, na ehwɛ a dɛm nsu yi a nka ɛyɛ dɛ ɛtaa hɔ no, ɛyɛ dɛ ɛkɔ henfa? Ntsi dɛm wetland no hɛn ho hia no na ɛyɛ dɛ yɛhwɛ na yɛbɔ ho ban. Ntsi nsonsonyɛ nye dɛ yɛbɛhwɛ dɛ dɛm wetland yi yɛbɛhwɛ na yɛ encroach dɛm wetland no. Aha, ntsi nnyɛ beebiara na ɛyɛ wetland but ehwɛ dɛm nsonsonyɛ no a ɔwɔ mu no a, ede dɛm asɛdzew no a ɛba, mbowa no a ɛkɔ hɔ no na nduaba a efuw wɔ hɔ no na ɛkyerɛ dɛ hɔ no yɛ wetland. Right, dɛm na ɔyɛ Hanif so tum reka. Onua ɔyɛ Ɛɛ Mensah Atakora ɔsɛ ɔrehwɛ no wɔ ɔyɛ Kɔnfɔdua Mensah Atakora Nyankopɔn nhyira wo papaapa da w'aso etumi edzi hɛn ekyir ɔsɛ ehu director w'aba ha ntsi w'aso retsie dza otum ɔrokɔ do ntsi Atakora Nyankopɔn nhyira wo papaapa dɛ hwɛ from ɔyɛ Eastern region yɛda wo ase Nyankopɔn nhyira wo Yɛkɔ hɛn enyim dze a director mebisa dɛ do you have artificial wetland or natural wetland or all the wetlands are natural ones? Well, um, mɛda wo ase bebree. Um, nea yɛfrɛ no wetland deɛ, clearly sɛnea yɛde kan aka no, ɛyɛ baabi a nsuo no ankasa gyina naturally. Aha, naturally. Nsuo no ne tenabea no no. Nti sɛna eh, me nua Hanif kaeɛ no, sɛ normally it goes with certain plants. Yɛn nyinaa yɛn nso wohu wei, wohu wei, wohu wei, ana kyerɛ sɛ nsuo ne tenabea ni. However, sɛbi ɛdɛn na nipa ntumi nyɛ? Sɛ nipa pɛ sɛ ɔcreate sɛ nsuo gyina baabi a, nsuo bɛgyina. Sɛ wotu amena ma no sɛ ɔngyina hɔ a, sɛ ɔbɛgyina hɔ na wadua certain things, nnua bi mu ne adeɛ wɔ hɔ sɛ, well, this is what we want to create, that will be fine. Nipa deɛ, onipa deɛ, yɛte sɛ Nyankopɔn sɛ so, nti nea yɛpɛ sɛ yɛyɛ biara no yɛbɛtumi ayɛ. But nea yɛfrɛ no wetland ɛwɔ ha deɛ, ɛyɛ largely natural adeɛ. Dɛm director tumi director yɛn mo bɔ adze do na yɛhwɛ dɛ whether it's true ɔno ka ho ma wotum na ɔsɛ wetland housing, that's baabi ebi sisi ɔyɛ dan no, sand mining, farming, waste dumping site, salt mining and fish pond. Dɛm ara na pinja ɔkaka director sɛ yɛhwɛ mama abobɔ bɔ ɛgye dzi dɛ dɛm ndzɛmba no ka ho ma ɔsɛ wetland. Yes, saa nneɛma yi nyinaa ka. Wohwɛ saa nneɛma yi nyinaa, they are all human activities. Ɛnyɛ natural activity sɛ Nyame ayɛ. Number one, wetland no, obi ɛhyɛ da sɛ because of urbanization, sisi ɛnɛ obiara mpɛ sɛ ɔtena akura bio sɛ ɔyɛ ɛfo wɔ akura no mu ne adeɛ. Obiara pɛ sɛ ɔmo tena Nkran, Cape Coast, regional capitals ne adeɛ. In the process no, sɛ nipa move a, number one, obi wɔ hɔ a beebi a wanya n'asase no, nsuo wɔ hɔ anaa ɔbɛn beebi a nsuo si, wobɛhu sɛ ɔfill, ɔkɔ akɔtɔ ahwea na wabɛfill nsuo no beebi a ɔda naa kɔsi berɛ a sɛbi wakata nsuo no na kwan anaa beebi a ɛte ankasa. So the kind of building na yɛyɛ ɛsɛ wetland, ɛsɛ yɛ wetlands no. Ɛna even ɛ create huge problems for us. Wohwɛ yɛ buildings na yɛsi na sɛ me ne wo baabi a yɛte is tiled. Nti is tiled no, nsuo cup baako wohwie gu tiles yi so a, wobɛhu sɛ ɛbɛsa ase atene. Na sanka ɛnyɛ tiles na yɛyɛɛ na ɛyɛ asase kɛsɛɛ a anaa yɛ baabi a yɛaduadua nnua ne ade a ɛgu dua no so a, even the speed a yɛde ba fam no is reduced. Ɛna nwura nketenkete na ɛwɔ dua no ase no nso so no, wɔn sɛ microorganisms me link agriculture no. Ɛnɛ farming na yɛyɛ no, yɛtaa use fat friend sɛ pesticides. Okay, saa pesticides yi ɛkum mmoa nketenkete a wɔn wɔ asase no mu a wɔn tutu tokuro ɛwɔ asase no mu, worms a wɔn tutu tokuro ɛne nwɔ a wɔn tutu tokuro ɛkɔ a ɛba sibi ɛbɛyɛ a sɛ nsuo koraa gu asase no so ɛbɛkɔ no. Yɛde some farming, bad farming practices asɛe saa nneɛma no nyinaa, ako saa nwura no nyinaa, ako saa mmoa no nyinaa. Nti afei wobɛhu sɛ asase nankasa na ɛda hɔ no mu no, tokuro bi nnim. Nti nsuo kakraa bi a ɛbɛgu so no, wobɛhu sɛ ɛno nso so no ɛbɛ move. Nsuo no nya move saa no a, ana ɛtene saa no a, yɛn ara nso na yɛakɔsisi dan si saa wetland yi so. Nti na baabi wɔ hɔ a, wonnim sɛ river biara wɔ hɔ. Wobɛhwɛ no, nsuo kakra atɔ a, na ɛnam kare kwan. Kare kwan no nso yɛago so kootaa. Ɛna fie nyinaa yɛagugu so ɛɛ yɛayɛ tiles na ɛsi town na ɛnam saa. Nti some of the issues a yɛhu no, floods a yɛhu nnɛ no, is linked to yɛn housing, is linked to yɛn agric, the way a yɛyɛ yɛn farming ɛnnɛ. It also linked to the way a sɛbisɛbi yɛ dispose yɛn solid waste especially. Ɛhɛn, ɛne styrofoam. Oh, maame wo deɛ maame nka no sɛ polythene bag yi ɛne take away ne saa nneɛma nneɛma no. Nti wɔn sɛ saa nneɛma yi bebree wɔ hɔnom a ɛnɛ nsuo to a, wɔahoho sɛ ɛsesa saa nneɛma yi nyinaa ɛde akɔ. Nti yɛn housing ka ho, yɛn agriculture ka ho, sɛna yɛyɛ saa nneɛma ne the way a yɛ dispose waste. Na wode ne nyinaa koraa to nkyɛn a, mehu sɛ obiara bɛtena kuro mu, urbanization, sɛ obiara ɛsɔre ɔpɛ sɛ ɔtena kuro mu, coupled with ohia fitaa ɛka ho. Sɛ wohwɛ a, sɛ wohyɛ adeɛ yi nso paa a, flood yɛ ɛbɛ yi, wɔn a ayiri wɔn paa yɛ ahiafoɔ. Wɔn sɛ ohiani na ɔne sika nti we ɔnyɛ asase ketekete bi wɔ beebi a nsuo bi teɛ, wetland, na wabɔ n'apata bi wɔ hɔ na wapia ne ho because ɛhɔ asase no koraa ɛyɛ free ana ɔbɛgye wo biribi kakra. Nti wohwɛ ɛyi ɛyi saa nsuo yi a ɛtutu a ɛyere ɛkum nipa yi, ahiafoɔ na ɛbɛwu mbɔ. Ɛfa wɔn kiosk bɔɔl a ohiani a wabɛtena kurom because urbanization yɛ yɛn nyinaa yɛn bɛtena Cape Coast, yɛn nyinaa yɛn bɛtena Cape Coast. Afei wɔntumi nhae dan nti ɛwɔ sɛ ɔpɛ ɛpo ano baabi na wakɔ bɔ n'apata bi wɔ hɔ na ɔwɔ hɔ nom. Sɛ nsuo yi nyaa yiri kakraa bi a, ɛnam sɛ yɛn ya ɛdan a yɛsisi sɛnea yɛde yɛsi dispose yɛn waste no mu ne adeɛ a, na afa ne dan na afa ne ba na esi street mu. Nti me nua, ɛyɛ nokorɛ sɛ farming activities, ɛyɛ nokorɛ sɛ urbanization, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ agric kwan a yɛfa so yɛ no, saa nneɛma no nyinaa no ɛyɛ affect yɛn wetlands ɛna contribute to floods a yɛ yɛn ho ne nne yi. Nti saa na ɛteɛ. Nkɔmɔ no daa na ɔreyɛ o, nanso mmiri no so daakye no adwuma no dɔɔso na mmom ɛdɔ ɔdɔ Coastal TV nti na ɔbɛyɛ o. Nti ɛyɛ adza because nkɔmɔ no dze yɛntumi mbɔ ne nyinaa, na mmom yɛkɔ hɛn enyim, yɛbɔhwɛ dɛ ayɛ misiafo wɔdze wetland no bi bɛba dɛ whether it's a wetland or not. Nti yɛbɛsan yɛaba. Hanif, ɛgye dzi dɛ yɛte wetland ase as community members, yɛte ase, yɛhu dɛ ɔtae hɔ a, yɛhu dɛ ala nsuhwɛ ala ɔtae hɔ, yɛhu dɛ ɔtae hɔ na ɛgye dzi dɛ yɛte ase nti yɛbɛtumi yɛ asɛn dɛm, Hanif? Ntaase no de nkɔɛ papa. Nti ɛyɛ dɛ nkyerɛkyerɛ so bom. Very well. Ehwɛ wetlands na the way a ɛte na nyimdzi na yɛnyi nti ihu kɔ a, ɛbɛdwen dɛ ɛyɛ beebi a etumi si dan wɔ kɛkɛ. Very well. Nanso nka nipa pɛ mu no na nka ɛyɛ dɛ nkyerɛkyerɛ no ɛkɔ do firi bere to bere, ɛna nkyerɛkyerɛ no so no ɛyɛ dɛ ɛyɛ at all levels, from the basic schools to community engagement to a lot of engagement ɛyɛ dɛ ɛkɔ do. Nipa pɛ mu no na nka ekɔ assembly na ka proper planning system bi wɔ hɔ a to ensure dɛ ha de no yɛnim dɛ wetland wɔ hɔ, nti ɛnyɛ dɛ obi esi dan wɔ hɔ. Nti nka wayɛ planning no from the onset a nyim dɛ ha de no de yɛn mma obiara nkosi dan wɔ hɔ. Nti right from the onset no, obiara ate ne ho ase dɛ ha de no ɛyɛ place a ɛyɛ wetland, nti mbɛn hɔ po. Dɛm aso na nka yɛwɔ good enforcement system wɔ hɔ a dɛ yɛbɛhyɛ dɛ obiara a ɔbɛakɔ yɛ ɛbɛkɔsi dan wɔ dɛm wetland hɔ no, asotwe bi wɔ ɛdɛ wɔde ma no. Nti dɛm structure si ɛwɔ in place a. Sɛ ntsease no po nnyi hɔ po a, nyimpa kor nankasa no po onnya dɛm akwanya no po nnkosi dan wɔ hɔ. Ntsi even though na yɛbɛserɛ dɛ yɛbɛtu hɛnho fo na yɛakyerɛkyerɛ hɛnho dɛ ɛyɛ dɛ yɛtse wetland no ne hia ho hia dɛ ɛyɛ dɛ yɛbɔ ho ban no, ɛyɛ dɛ yɛ so yɛhwɛ na yɛma some kind of enforcement bi na proper planning bi to ensure dɛ dɛm yɛ wetland yi yɛbɛbɔ ho ban na encroachment no ɛbɛgyae koraa na dɛ ne do bɛtsew. Ntsi yɛbɛserɛ yɛ so yɛ akɔyɛ EPA fo yi yɛ asɛdze dɛ yɛbɛma dɛm enforcement no so akɔ do na yɛ so yɛbɛhwɛ dɛ yɛbɛma dɛm nkyerɛkyerɛ no so ayɛ a yɛabɛtsena ha ndɛ de a yɛrekyerɛkyerɛ nkorɔfo dɛ wetland no dɛ yɛdɛ yɛbɔ ho ban na yɛbɛhwɛ dɛ yɛnsi dan wɔ do. Tse dɛ ma medzii kan mekã, director no no ɔabɛka dza ofimfir mantɔ yi, yenngyaa no. Idu sɛ nnyɛ da biara na ɔbɛsɔ, idu sɛ bi sɛ yɛbɔkɔ hɔ na yɛnye no akɔbɔ nkɔmbɔ na ama amamfo ehu dza otum ɔrokɔ do. Osiandɛ eh, ndzɛmba bi wɔ hɔ a yenntum yɛnntse ase because abra first no we have wetland at abra because mohwɛ how interpretation no tum ɔrokɔ no a, but yɛasɛɛ Yɛafeel hɔ nyinaa nsuo no tɔe ara pa w'aba biara ne fie. Awo biara ɛtaa baabi a PPAG from PPAG stretch no do ara de pue baabi ma na adwonkofo no wɔ no. We have wet land there because mo sua yɛ fɛ hɔ a it is there nsu tɔ a wɔkɔ akɛtɛɛ hɔ nara time a wɔpɛ no wɔtum wɔ ebi wɔ hɔ wɔtum tɛɛ hɔ ara the next year na ɔda hɔ ahɔ always mmɔframma wɔtum na sabi first mpo na wɔkɔ a na wɔakinya adwen na adze wɔ mu but ne nyinaa ndɛ sorry. Ɔkɔ. Ntsi the same thing na bea a bi ebue ne ba a, because mokɔbɔ baa ne dzin ara a, advert a, woebue ne ba a, ne ne nyim ɔhɔ na adze wɔ hɔ. But hɛn nyina yɛwɔ Oguee ha. Hmm, Ewuradze Nyankopɔn. Panyin ɔatɔn asaase no, ɔdze ama afraba a ɔnntse kasa. Afraba so a ɔnntse kasa so ɔdze ama panyin a okesi ne dan, ɔwɔ sika. Ntsi eh, dza obotum oesi anyen. Ntsi yes. Hɛn, all these things because dɛ ma mereka yi, beebi wo ba a, ana no ɔahata dɛ ewie, ma biribiara so etum na akɔ enyim. Ntsi iyi nyina ɔyɛ adze a ɔwɔ dɛ yetum tu anamɔn. Data ntsi iyi nyina no, can we call these areas wetland? Ɔba ndɛ na yetum yesiw adze no, yɛnntse ase na yetum sɛ. Data. Oh, sɛ eh, baabi a nsuo gyina, nea wɔyɛ, nea yɛtaa yɛ yɛ, yɛfili. Yɛfilifili ne nkyɛn nkakra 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 saa, wobɛhwɛ na nsuo no ayera wɔ hɔ. Na wode w'ani ahu sɛ nsuo no ayera o. Na nsuo no, ɛwɔ asase hɔ. Ne tenabea a, underground water wɔ hɔ. Ɛka yɛn ara ma aka awura. Mhmm nti wobɛhu sɛ aha wɔn nea meka no wohwɛ dan wei a ahiafoɔ dan yi o so poverty mɛtena kurom by force a wonsu ano nti ɔho gutter bi a na wakɔbɔ ne structure na ɔde asi hɔ in the process no wei nsuo tɔ pɛ ɛbɛfa ɔne ne dan ne ne mma nyinaa. Nti wohwɛ mu a yɛn as blacks no yɛn su ne yɛn ban ka ho. Ahaa ɛnɛ yi a me ne wo kasa yi yɛwɔ baabi mu wɔ hɔ mempɛ sɛ mɛbɔ din but ma memmɔ o Nyameransa Aketeetwa Johnson hɔ baabi. Obi fili hɔ dendendendendendenden wetland yi bi o ɛwɔ down hɔ. Na wonim nea wɔn yɛ? Normally Monday to Friday wɔn nim sɛ EPA foɔ bɛkye wo a, ɛbɛyɛ asɛm. Nti wɔn mma. Wɔn tumi tetɛ yɛn ara Friday anadwo saa kɔsi Sunday no. Ɛno na wɔn fili gidigidi wobɛba na wɔn afili dada. Na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ saa nneɛma no yie. Ebi nso koraa yɛ political interference cause ɛwɔ yɛn yɛ man mu ha. Sɛ obi yɛ saa bɔne no na wokɔkye ne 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 piloda anaa wokɔkye ne truck, wowɔ hɔ ara na minister afrɛ wo, wowɔ hɔ ara na DCE bi refrɛ wo, wowɔ hɔ ara na ɛɛ panin bi wɔ aban mu frɛ wo, wei ɔyɛ yɛn nipa. Ɔkɔto ahwea na wokɔkye no na ɛwɔ sɛ ɔtua ɛho wei ma aban na ɛyɛ asotwe pɛ o, wei ɛyɛ yɛn nipa. Wokɔbubu dan, woanya amane, weinom na ɛto aba ma yɛn. Saa adeɛ no so resɛe yɛn kuro yi. Nti mɛsrɛ mo, me deɛ sɛ wokɔto ahwea na ɛnyɛ mmara kwan so anaa wokɔ fili baabi ɛnyɛ mmara kwan so. Na sɛ yɛbɛkye wo a, mɛpa mo kyɛw. Mempɛ sɛ politician biara bɛfrɛ me sɛ eh, mongyaa wɔn, wɔn yɛ yɛn nkorɔfoɔ. Mɛsrɛ mo. So the political interference no, ɛno nso ka ho na yɛho nea yɛreho yi? Hmm, because eh, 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 sɛ obi kɔ fili na yɛankye na the next person no so ɛsɛ aseɛ ketekete o. With one bold person. Ɔnya akɔfe ne yɛankye no pɛ, wobɛhwɛ na wakɔfa ne nua nso aba ne nkyɛn, na wei nso akɔfa ne nua aba ne nkyɛn, ansa na wobɛhwɛ na adane community na yɛafili nsuo no nyinaa. So nti yɛn ara political interference attitude ɔnim sɛ yɛn binom mpo a yɛnyɛ eh, Fantefoɔ yi a yɛsom wɔ eh, eh, Cape Coast yi, ɔso oh, Maa no yɛse nate bi ɔfi Nkran sɛ ɔbɛkye wo a ɛnyɛ ade ɔbɛpene wo eh ɔbɛtumi akɔyɛ wei wɔ wɔ Nkran you see so mɛsrɛ sɛ ɛyɛ nyinaa yɛ man ɛnti no sɛ yɛde mmara bi ba a yɛn nyinaa yɛbɛso mu na yɛhu sɛ ɛyɛ ma ɔman no nti na yɛyɛ. Sɛ flood no ba a, ɛmma me nko ara me fie o. Ɛbɛ ɛba bɛsɛe yɛn nyinaa yɛn nneɛma. Yɛn berɛ ne investments a yɛayɛ nyinaa ɛba abɛsɛe biribiara. Hmm, saa na ɛteɛ. That time producer dɛ ɛyi nkyɛn mber aso na aso ɔpɛ dɛ yɛpon 10:30 because asɛm a yɛreka no no ohia papaapa dɛ ɔdɛ yɛtumi ba abiem na afei yɛtumi edɔ nsukɔ. Director yɛnhwɛ yɛbɛtumi aka dɛ Benefit bi wɔ hɔ a ɔsen ma etum akeka yi, hɛn nsa tum ka in terms of ewɔ ɔyɛ another wetland na ɔtum wɔ hɔ. Sɛ wetland wɔ a benefits? Yes, the benefit. Oh yes, yes, there's so much benefits. Eh, sɛbi benefit nni hɔ a nka yɛnka sɛ yɛmmɔ yɛmmɔ wetland ho ban. Yeah. Ɛsinki nsuo. Wetland na ɛwɔ hɔ nom no, it serves as Ma me ma me use the word like a dam. Okay. Nti nsuo no to a, ɛkɔgu hɔ. Ɛmma wo fie. Very well. Ɛmma me fie. Nti sɛ wɔ hɔnom a, adeɛ baako a ɛyɛ no no, waa wode kankan yɛ sɛ abora hɔ baabi. Yeah. Ɛna mekae nso sɛ amin amin baabi a Very well. ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ oh what's the name? Ɛtwee hɔ nom baabi, me ara meyɛ akwala na me soso me nenam hɔ bi. Ɛhɔ nom no nyinaa na ɛyɛ wetland yi bi wɔ hɔ. Ɛnɛ yɛsi dan baabi a. So wɔn. Nti anka ɛnam koraa tumi bem yɛnyɛ biwi. Ɔ ɛnam tumi bem a yɛnyɛ biwi. Ɛɛ ɛnɛ saa wetland no yɛwɔ soils, yɛwɔ eh, nneɛma bi a ɛwɔ mu a ɛnɛ yɛtumi de bi koraa yɛ tiles a eh, yɛbɛtɔ bi ɛkɔ ɛkɔyɛ tiles. Na ɛnyɛ ɛno nko a. Oh, wo me define encroachment ɛwɔ kwan bi so but woamma hɔ bio. Me se human encroachment no baabiara a ɛnsɛ sɛ nipa ɛte Dua a ɛnsɛ sɛ nnipa twa na nnipa akɔtwa saa dua no koraa wa encroachi. So wɔn nti ma I didn't restrict me definition no to only wetland. So wɔn nea yɛyɛ wɔn sɛ nea ɛkɔ so baako ɛyɛ yɛn dua a yɛtwitwatwa no basabasa. Wahu? Sɛ nsuo retɔ na sɛ wowɔ dua wɔ hɔ a, speed a nsuo no koraa de bɛhwe fam no, dua no slow ne down na abɛgu bɔ hɔ bɔkɔɔ. Nsu, a, nsuo no a ɛgu hɔ no, ɛnunum, ɛkɔ asase no mu. Nti wonhu sɛ nsuo biara ɛretene. Ebiom, Nea ɛma nsuo yi tɔ kɛseɛ kɛseɛ yi sen normal one a yɛhu yi, yɛfrɛ no climate change, ewiem nsakraeɛ anaasɛ ewiem nsesaeɛ. Na saa climate change yi, yɛnim sɛ cause baako yɛ ahyehye ahyehye yi ara, ɛgya. Wahu? Yɛboa polythene bag ano, yɛaboa styrofoam ano ne yɛde gya ato mu. Wahu sɛ Nyame bɔɔ adeɛ no, ɔde biribi cover yɛn ti so, ɔde biribi cover awia no so. Wahu? Ewiem mu nyinaa ayɛ sɛ Nyame ahyɛ hɔ concrete bi na awia no ammɔ yɛn. Saa. Ɛ nsuo a ɛwɔ no, maka kyerɛ wo sɛ ɛbɛyɛ 70%. Nti baabi mu wɔ hɔ a ice kɛseɛ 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 kɛseɛ, nsuo no akɔndɛnse na ɛwɔ hɔ. Nti wosisi gya basabasa. Nti yɛn se wo sɛ yɛbɛto na wode ɛɛ wo woyɛ wo production na wode wusie babababa na wosi da ɛgya a, yɛbɛfine wo. So wɔn ɛdua ɛno nso wɔ nea ɛyɛ. So wɔn wotwitwa ɛdua a, ɛwɔ ne problem a ɛkɔ so wɔ climate change. So wɔn sand yi a wotete wɔ ɛpo ano yi, ɛwɔ ne problem a ɛde ba. Nti woyɛ yi a wosisi gya, yɛn cars a yɛyi so, yɛn factories a ɛgya babababababa wosie ɛkɔ ewiem no mu ne adeɛ no, wobɛho sɛ ɛbɛma ɛkɔ akɔ tuetue Nyankopɔn kɛtɛ no a ɔde akata soro no. Afei wo sɛ wia no ɛbɛbɛn ne yɛn straight. Ɛno ɛka ho. Sɛ ɛbɛn yɛn straight a, ɛnane ice na ɛwɔ nsuo mu, ɛnane nea ɛwɔ ɛpo mu. Wobɛho sɛ ɛpo no afei akɔ soro, nsuo akokɔ soro because of yɛn yɛn activities, ɛgya sie, cars, factories basabasa a yɛyɛ no. Afei no wobɛho sɛ one effect of climate change ne sɛ erratic rainfall. First yi, wo sɛ yɛwɔ two seasons clearly a nsuo de tɔ. So yɛwɔ bɛsɛ na yɛwɔ wɔn wɔ mo wɔ akankasa sɛ na mo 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 yɛ no. Nti saa climate change yi ɛbɛma nsuo atumi atɔ gidigidigidigidigidi a wo control a ɛnyɛ yi nso na yɛ yɛn ara yɛn su ɛne yɛn ban yɛdua a yɛgo so twitwa nneɛma a yɛbɛni no basabasa so. Nti sɛ yɛka sɛ dua wei mɛntwa anaasɛ adeɛ yi a wɔresi mɛnyɛ ne saa a, na yɛ yɛn nyinaa yɛ ho ban bɔ ntia so. Nti me nua, saa na ɛteɛ. Na ɛte sɛ yɛn nyinaa he yɛ yɛ yɛn nyinaa he ba mmɔ a yɛkɔ anifoɔ na anifoɔ ɔkasa first one, ɔka asɛm dɛ ɔwɔ dɛ yɛte dza yɛsɛe no, yɛte ase. Sɛ yɛte ase dze a, ɔngye ndze obotum wɔn bɛsɛe no. Mpanyinfo pii wɔ hɔ a dɛm director kɛ ɔyɛ panyin o, wayɛ panyin wɔ Finfin Manto, wayɛ panyin wɔ Gua ha, but wetland na ɔka feeling wei dan wɔ do ɔyɛ no business. And ndɛ ebinom a woyɛ temammufo no a ahun nso wɔka ho no ahoma mu wɔ whilst the company is benefiting from adze a otum ɔreyɛ. Nti sɛ nsu no fa no a, ɔmfa no ho. And I will continue saying it dɛ abra PPAG hyɛ du hɔ dɛ ma dada ke maakɔ bɔ adwene wɔ hɔ da adwene ɛpa panyin na nyɛ na ɛbɔ abɛn nkwan gya wo ade pintin yɛafere ne hia yɛtumi asɛ ɛne kɛkɛ na wakana mpɔ da ho a wɔfere ane nti ne nsu no bu da a na wakɔ ahono wɔ hɔ nyɛ ho no fie wakɔ hɔ ma wayɛ mma. Seesiara agye dzi dɛ Hanif yɛhyɛ ase wɔ edwumakuw bi wɔ catch them young ma mmɔframma a wɔwɔ school no wɔte adze no ase a, ɛte sɛ dɛ mefa no 30 years ahead of us no, dɛm haw yi ebotumi yɛ nyinaa kwa. Nyo. Ntsetsee no deɛ dɛ ɛhyɛ ase fi mmɔframma wɔ mu. Mpanyinfo na wa wɔanyim a adwene no asɛe dada. Nti adwene no mu adɔɔso nsa ndɛm na adɔɔso ada wa sɛ de ato akyi no, nti adwene mu adɔɔso de bia. Ɛde yɛhwɛ dɛ ntsetsee no start fi mmɔframma no mu. Nti ehwɛ this year yɛyɛ yɛ World Environment Day na yɛkɔpue mu wɔ Okay, meba mama atua do ɛyɛ ɛyɛ fɛ dɛ ɛɛ Ben bɔmɔdzen na bɔm because awo na yɛ director kɔ nti bɔmɔdzen abɔm na yɛhwɛ dɛ edwuma akɔ asɛm so mi nye bibi kakra yɛ dɛ atua dɛ because Hanifa akɔbɔ edwuma Hanifa yɛn kɔ yɛ dɛ. Yɛkɔpue wɔ edwuma ko hɔ no, yɛkɔ kyerɛkyerɛ wɔn nsɛm a ɛkɔ do as far as environment no is concerned. Yɛkɔɔ ehu dɛ ntaase no so akɔ yie papaapa. Mmɔframma no pii naa te ase, wɔnyim dɛ ɛnyɛ dɛ wɔsɛe wɔn environment no. Teachers no so wɔahwɛ dɛ mmɔframma no so wɔbɛma dɛm nkyɛnkyɛn. Ɛkɔ hɔ a ka compound hɔ nyinaa wɔwɔ bins na ade sisi hɔ. Eyi bi na yɛhwehwɛ dɛ ntaase no ɛbɛ start efi mmɔframma no mu na wɔde enyin. Ba ntumi hu sɛ wɔn nyin no na adwene so sesa, ntumi nkyerɛ. Ebihu na young dɛm ara so ate ase fine nso wɔn nyin no na afei de adwene no asesa. Ekɔ UCC de a na meyɛ project bi wɔ hɔ dɛ yɛ gather plastic bottles wɔ hɔ. Ntsi yɛ yɛsii biribi kama bi de sii vantage point dɛ inom nsu wie a na edze bottle no ato mu. Can you imagine dɛ yɛ sɛ yɛkɔhwɛ dɛ ebɛ asɛm na esi hɔ a, edziban nyina frafra eyi dɛm ade yi a yɛdze esi hɔ dɛ momfa bottles pɛ nsi mu. Meanwhile so moyɛ university students, wɔakyerɛw abɔ hɔ boldly dɛ put bottles in there. Yɛbɛkɔ na edziban a woedzi wɔdze ahyɛ ade yi mu nyina. Ntsi adwen no sometimes ihu ma ɛtse but yɛbɛkɔ do ara akyerɛkyerɛ nkorɔfo no dɛ dei na ade no tse. Sɛ ɛyɛ mindset na ɛyɛ dɛ yɛsesa o, sɛ ɛyɛ culture so na ɛwɔ nyimpa no mu a onntumi mmfa n'adwen nnkɔ ndzɛmba bi do a. Ntsi adzekyerɛ no de ɛyɛ dɛ yɛhwɛ na yɛdze kɔ. Dɛm ara so na ɛyɛ dɛ yɛtsew Yes, at class. least yɛhwɛ uh, I think director ne mpanyinfo wohu the main reason why wɔkora ha. Why do you go there? Abia Central Region school so dɔɔso ha paa, but wokɔ kɛhyɛ hɔ no paa aba asɛm nti a wokɔ hɔ. Ohun dɛ ebi wɔ ha a, sɛ yɛammfa annkɔ ekyir a, da biara wɔse yɛyɛ biribi a yɛyɛ wɔ capital no mu. This time around na yɛpɛ dɛ yɛdze kɔ ekyir na yɛhwɛ dɛ hɔn a wɔwɔ ekyir so wɔwɔ dɛm ntsease no fa environment no ho a. Because bi wɔ hɔ a ebakɔhwɛ na obi wɔ hɔ a ɔhyɛ ekyir beebi nso message no bi wɔ hɔ a enndur hɔ yɛ. Da biara yɛkasa a enyim ha ara na ɛkɔ, ennkɔ ekyir. Ntsi yɛhyɛ da dze kɔɔ hɔ dɛ dɛm ntsease no a yɛ so yɛdze ama hɔn a wɔwɔ ha de no so ebɛsan kɔ ekyir na hɔn a wɔwɔ hɔ so wɔatse ase. Yɛkɔr so amparampa, ehwɛ dɛ ntsease no so kɔr papaapa. Adesua no a yɛdze maa hɔn no so wɔtse ase ma binom so questions a yebisa nyina wotum yi ano ma ɛyɛɛ fɛ paa. Ntsi we didn't regret going there at all, yɛkɔr hɔ no ɛboae paa. And if ɛboae paa, but yetwa drone shot no muhun dɛ school no wo select for the reason. Because hɔn ndua a wodua no wɔ hɔ no good, hɔn famu hɔ good. Sɛ mɛfa no nsɛm ka mpo no nsu atɔ kɛse paa, I don't think dɛ nsu no botum oegyina hɔ ma wonntum wonnyɛ skuul. Ntsi wohwɛe the reason, main reason why a wodze kɔɔ yɛ skuul hɔ, iyi kyerɛ dɛ skuul no mbɔdzen bɔ. Ebɛfa dɛm akwangya yi so na afei abɔ ɔyɛ Esuatsir Junior High School hɔn aber do. Sɛ ndɛ yɛkɔr kedzi dwumadzi bi so wɔ hɔ a, dɛm UCC asɛm a yɛrekã yi dɛ fa rɔba tɔ ha. Woyɛ bi wɔ ha pɛpɛɛpɛ. Adze biara a ɔsesa ɔyɛ bottle rɔba, ɔsom beebi a wotum wɔdze to, krataa, ɔsom beebi a wotum wɔdze to. And compound hɔn, ɔyɛ stretchy compound hɔn. Mibisa hɔn, meyɛ mboframba ntsi mibisa hɔn dɛ abɛdze ntsi na woeseparate dɛm adze na efi still now wɔ wɔnnsesa. Ɔno sɛ ɛsesa ara a obogu a o. Ntsi ehwɛ the way mboframba wɔreyɛ adze no a, and you see nothing. Wɔ hɔ bottle bi bɔ hɔ ɛɛ fine ɛ sachet one ɔbɛ bi wotum wode to wama hɔ ayɛ fine papapapa nti ade fi yɛnkɔ yɛn anim nti sɛ yɛyɛ mmɔframma nkotsee na yɛayɛ the main community ɔwɔ mu dɛ sɛbi adwen no kɔ ekyir sɛ yɛkɛyi gyaa dɛm ara so a ɛgye dze ɔmmfa haw mma. Oh yɛnngyaa no dɛm a nti na yɛyɛ community engagement as well no mɛkae a some years back yɛkɔɔ ɛɛ. Coastal areas mpoano Elmina hɔ de Moree hɔ side yɛkɔɔ dɛ yɛkɔyɛ nkyerɛkyerɛ ɛno po na ɛyɛ eyi um, open defecation. Yɛkɔgyina hɔ dɛm a obi amba. Yɛ spending bɛyɛ 3 hours dɛ yɛde letters akɔ yɛnye mpanyimfo akasa dɛ yɛpɛ dɛ yɛyɛ dɛm engagement yi ma wɔn a wɔte mu ma wɔn nyinaa wɔgye tum. Afei dɛ da no dui dɛ yɛkɔ akɔyɛ dɛm nkyerɛkyerɛ no, obiara amba ambɛtsie. Sometimes na yankasa yɛ ebu yɛ aba mu nso yɛbɛyɛ no dɛn? Yɛbɛkɔ daa yɛde ayɛ yɛayɛ dɛm nkyerɛkyerɛ no. Dɛm ara so na other places yɛkɔ so do a wɔgye yɛn fɛwfɛw do. Yɛkɔ a wɔnye yɛn dzi dɛm nkitaho ma ɛyɛ yie. Ntsi ɛnyɛ mboframba no nkotsee na yɛhwɛ. At every level biara yɛpɛ dɛ yɛnye hɔn kasa na yɛkyerɛkyerɛ hɔn. Ntsi ɛno so no yɛnngya mu ma ɛnnyɛ dɛm ara. Ntsi yɛbɛkɔ do akɔ other communities no a issues no yɛ peculiar. Obiara na the way a ne issue no tse. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ open defecation tse dɛ ma maka, obi wɔ hɔ so a ɛyɛ illegal sign winning, obi wɔ hɔ so a ɛyɛ bɔɔl a na wɔde bɛtoto kwan mu dɛm a. Ntsi obiara na how a yɛbɛ address no. Ntsi yɛnnhwɛ na yɛmmfa nnkɔ schools no nkotsee, beebiara yɛdze bɛkɔ ma obiara ne nsa aka dɛm nkyerɛkyerɛ no. Beebiara yɛdze bɔkɔ, mber reyɛ asoso. Director, ma yɛnhwɛ, yɛnngye dɛ yɛyɛ enforcement no ma no mu yɛ dzen paa. Sɛ party leader frɛ wo o, sɛ hɔn frɛ wo o, sɛ hɔn frɛ wo no, ne nyinaa yɛ ignore. Because the reason why merekɛ dɛm nye dɛ, last time mekɔr ɔyɛ monitoring bi, na beebi a ekodurii no, ne fenaa n'enyim hyew na otum osii. Ɔdze nkontaa pii bae a to frustrate the operation. And mohwɛ wo team no a, beebi wogyina hɔ annyɛ bi mu ara dɛ dza yetum no yɛyɛ anaa na yetum yɛyɛ. Because that shows dɛ nnyɛ sika na obotum ɔbɔboa dɛ ma dza mereyɛ no montum ne ngyae. Anaa dɛ personality anaa dɛ eh beebi ma hɔ tum tse but still now nna edwuma no ara na wotum reyɛ. Ntsi dɛ enforcement so ɔyɛ dzendzenndzen pii nkyɛ ɔbɔboa ma nsesa pii nyina aba director. Eh, meda ase. Mɛka kakra asɔ eh, Okay. nea me nua Hanif kaa no so ansa ma make progress. Eh, on the World Environment Day no, Yeah. in fact, yɛyɛ adwumadeɛ bebree across the region. Yeah. Ne leg baako ne nea yɛkɔyɛɛ no wɔ adwuma ko no. Yeah. Eh, the thinking and the what we want to send across ɛyɛ catch them young. Okay. Build that behavior in them. Nti even though yɛ select one school ɛna yɛakɔ hɔ, yɛne so specialized reason ne yɛde aselect that school no, but nea yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ anaa na obi ate aseɛ yɛ yɛ yɛn responsibility at that age sɛ yɛbɛbɔ environment no ho ban. Okay. In fact, dua a yɛma wɔn duadua ne adeɛ no nyinaa, yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ wɔn sɛ there is healthy exchange bi a ɛwɔ nipa ne dua mo anaa living things ne dua mo, na ɛda a last dua bɛwu no, last human being nso bɛwu. Nti yɛ build that culture in them. Sɛ wokae a, that particular day me release statement, Statement, yeah. that went everywhere in this region and beyond, drawing attention to the need sɛ wɔ sɛ yɛbɔ environment ne ho ban. Yɛyɛ program wɔ Twopra so, yɛyɛ bi wɔ Mfantiman, Asimfo, Kasoa, Swedru, and in fact across the whole region, na ma obiara hu the importance anaa hia hia sɛ yɛbɛbɔ environment no ho ban. Nti ɛnyɛ only school mu na yɛakɔ, but yɛyɛ adwumaden sɛ yɛbɛkɔ so abɔ environment no ho ban. Enforcement. You see, the best enforcement a obi bɛyɛ ɛyɛ to influence attitude. In fact, sɛ wo suban anaa wo attitude yɛ a, sɛ mewɔ hɔ o, meni hɔ o, sɛ police bɛgyina wo so o, you don't need anybody to stand on you to behave well. Yɛn nuanom a wɔn kɔ aburokyire, the same Ghanaians yi a o, ɔkɔ aburokyire a, ɔde bɔɔla bɛhyɛ ne bɔtɔ na ɔde anante akɔdo beebi a ɔbɛnya beebi a adeɛ a yɛde bɔɔla hyɛ mu. Ɔnya do Ghana, ɔdo airport a, na wasase ɛ mewɔ Ghana, na ɔtutu bɔɔla. Nti of course enforcement is important, but me feel say that is not the only way to go. Attitudinal change ɛyɛ ade a ɛhia paa. Nti ɛbɛhia sɛ parents, ɛbɛhia sɛ churches, ɛbɛhia sɛ political parties, ɛbɛhia sɛ imams, obiara de ne ho bɛgye mu. Sɛ obi si dan ɛwɔ beebi a ɛntene a ɔfili nsuo mu na ɔsi dan a, ɛwɔ so ahemfo wɔn nsɔre ntia nipa no sɛ wɔntumi nyɛ project wei wɔ ha. Ɛnyɛ only EPA director anaa workers from the EPA. Ɛwɔ sɛ asɔre ɛsɔre tia sɛ beebi a project yi a wɔyɛ yi, ɛde oyɛ ni bɛba. Bɛba. Nti for me, attitudinal change, character change ɛhia paa. Sɛ abusua biara yɛ tete yɛ mma yie, me de me ba nam a, me mma yɛ two girls, sɛ ɔyɛfoɔ yɛ o na wowe biscuit koraa na woto ɛto abɔnten a, Asɛm aba. Nea nkwalaa no bɛyɛ wo no. Nti mehu sɛ wɔn yɛ bɛ wo ne wɔn nam a, wohu sɛ wodu me fie a, wɔn sua saa adeɛ no tama COVID baeɛ no, wɔn maame. Hɔhoɔ bi a ɔbɛba biara no, yɛwɔ point a wokɔ akɔhoro wo nsa ansa na woawerɛ fie hɔ. Nansa yi ara, over the weekends, na mekɔɔ fie. Ahɔhoɔ bi baeɛ a, me last born no, wɔn 8 years, ɔ insist yɛ sɛ, "Go and wash your hand before you enter." Nti na mehwɛ akwadaa no den because me koraa na nka me nkɔka sɛ obi wash ne hand as waba me fie. So character, attitude, attitudinal change ɛhia paa. Ɛnyɛ sɛ yɛn ho nsuo no afe na yɛde mmirika ɛna ɛwɔ sɛ aban bɛboa yɛn. Na beebi a wosi dan yi, ɛyɛ bisa wɔn ankasa ho sɛ, is it correct? Ahwea yi a wobɔ time yaa, ɛpo ano ahwea anadwo Na wakiti. Na wakote beebi a nsuo mu yi a wofili, is it good? Nti yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho ngyem, yɛn nyinara yɛmfa yɛn ho ngyem. In fact, we are doing our best. Na sɛ wokaeɛ a, nea wokɔɔyɛ no, woka ho a yɛkɔyɛ, ɛnkyɛ bi a yɛbɛhyɛ foforɔ ase, yɛbɛfrɛ mo na anamo a yɛyɛtu yɛde ato dwa na obiara ehu. Yɛkɔɔ saa hotel bi a yɛkɔ lɔɔki yi, wone sɛ nipa no yɛ former minister. Waba abɛyɛ needful, so waba abɛyɛ needful. Na environmental education no, ɛnfa ho sɛ obi yɛ professor, ɛnfa ho sɛ obi yɛ doctor, ɛnfa ho sɛ obi yɛ MP, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho gyim, ɛfiri sɛ ɛfa yɛn nyinaa yɛ daakye ho. Nyankopɔn mmɔ asase yi so foforɔ bio mu o. Nea wabɔ no wawie. Sɛ yɛn yɛn nkasa yɛ